Nyame ensuro shete wara bemo ye wonyamia wo some no dada yame dada no ono no be jiwo obejiwo wonyamia wo some no dada yame dada no ono no be jiwo oniye shetin na me ensuro shetin iwara habimo enyibiyo wonyamia wo some no dada yame dada na ono no be jiwo obejiwo wonyamia wo some no dada yame dada na ono no be jiwo obejiwo wonyamia iye wo some no dada yame dada no ono no be jiwo obejiwo wonyamia wo some no dada yame dada no ono no be jiwo oniye shetin na me ensuro shetin iye wara bemo enyibriyo wonyamia iye wo some no dada yame dada no ono no be jiwo obejiwo wonyamia iye wo some no dada yame dada no ono no be jiwo iye obejiwo wonyamia iye wo some no dada yame dada no ono no be jiwo obejiwo wonyamia wo some no dada yame dada no ono no be jiwo enente so gono do no be jiwo so gono do no be jiwo yo nyame no wanyame awo so gono do no be jiwo yo nyame yo nyame aja nyame la ja nyame awo so gono do no be jiwo ojo nyame yo nyame jona nyame so gono do no be jiwo so gono do so gono do no be jiwo ye bia so gono do no be jiwo ojo nyame no wanyame awo so gono do no be jiwo ojo nyame la ja nyame awo so gono do no be jiwo ojo nyame jona nyame awo so gono do no be jiwo so gono do so gono do no be jiwo ye bia so gono do no be jiwo ojo nyame no wanyame awo so gono do no be jiwo ojo nyame la ja nyame
awo son gonna do no be Haji ojo nyamia ojo nyame Jona nyame awo son gonna do no be Haji enente me nyame kai me kai me ma ese me mene oje efobia tetewo nyame ko to me sorry wo na to me nyame mene som je efobia tetewo nyame me ko to me some wo awo adome nyame me nyame kai me ye bradi kai me ma se me ye mene hoje evobi ante dawo eradi ame ko to me so me wo awo no na do me nyame mene hoje evo bi ante dawo erade ame ko to me sume wo awo na do me nyame me nyame ka me ya erade ka me ya ka me ma esimiye me ne hoje for be at dawo everyday ame ko to me so me wo na do me nyame me ne hoje for be at dawo everyday I go to me so me wo iyo na do me nyame ka me ya radika ya me ma se me ye me hoje for be at dawo everyday I go to me so me wo oh na do me nyame me hoje for be at dawo everyday I go to me so me wo ojefo biane ho ojefo ene wo rabi ojefo biane wo ojefo ene wo rabi ojefo biane ho ojefo ene wo rabi ojefo iyo ojefo biane wa ojefo ene wo rabi ene wo razo ojefo iye ojefo ojefo biane wo ojefo ojefo ene wo rabi ene wo razo meje ojefo iye na ojefo biane ojefo ene wo rabi ene wo razo ojefo iye ojefo biane wa ojefo ojefo ene wo rabi ojefo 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 biane wa ojefo ojefo ene wo rabi ojefo iye ojefo ojefo biane wo ojefo ojefo ene wo rabi ete shamema amenyame awo shamema eja shamema o shamema afawo so me shamema o shamema wo meje shamema awo shamema shamema shamema
fawo sun sun shamima shamima wo beje shamima mi yami shamima o shamima fawo sun sun shamima o shamima wo rabi shamima mi yami shamima wo shamima fawo sun sun shamima son be konkro braye na kume awo ma ye tewo oteno Yahweh sawo wo na tete wo tewo shenko awo odo nika aferewo so konkro son konkro braye na kume awo ma ye tewo oteno Elijah yasawo wo na tete wo tewo shenko awo odonika aferewo etete nyamye wo na tete wo tewo shenko awo odonika aferewo etete nyamye wo na tete wo tewo shenko awo odonika aferewo so konkro so konkro braye na kume awo ma ye tewo oteno Yahweh yasawo wo na tete wo tewo shenko odonika aferewo etete nyamye wo na tete wo tewo shenko mo odonika aferewo etete nyamye wo na tete wo tewo shenko odonika aferewo etete nyamye wo na tete what wo shenko ma odonika felewo Rabbi yakase Rabbi yakase oyakasampa iyo Rabbi oyakase ampa ena yimbiri so yakoso ayade aseda kase yade ma abosen Rabbi otomfo nyankopon abodi yina ewra yade aseda kase yade man osenda yimbiri so na aduma na kon hie diniye na hote no amhe bi yetum ye pagya no ya yan kase na ya hye ne den konkron no eyunyam yimbiri aseda na eyunyam ya ne da oh amena fo yimbiri aseda na eyunyam enya ne da yeah yes eti da membri ye bete nensam eyibri ye bete nensam o sande otumfu yankopon obosoro bo asase ani dian Rabbi no ono owosoro hodada ono owosoro hodada na abiri na so ohihya nensam ochiro nensam na lo ochiro Owia na ode ama no konkroni Somafo Yawoh na no so ode bi ama esuafo no de wo medeneti wo maka nkire hen ne so yafa akomapa yafa ngensam no de membri ensam no oreba se yahwe yakonesa yahwe chiri ha kakra ye bonre hai yesu enyi panin pa yo ni dian osuan sapon nidian osuan sapon ona ende yimbiri aboti nyina ewra nam Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo yodo odene nsem ewuro no mu no watso no ho kama da omba ne nsem edo onfa nkyere yente da membiri ye nsem olebe ye nyina ye be yakoma kor na ye de teja oderba amen
Rabbi yekese. Rabbi oyekese. Yekase Rabbi yekese a na waji yesu se oyekese ampa. Na yeka Rabbi a na neane nyina yenim ne se ochirechire ni but ebra Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo ya obaaye no ana wama yate ase se edin Rabbi no eye Nyankopɔn na ɔbɔ soro ɛbɔ asase na ɔbɔ mu niema nyina no ne din ɛno no na asekyerɛ ne se the unseen God Nyame a yɛmfa yɛni hu no ana ensuman mu Nyankopɔn firi sɛ Nyame obi mfa nani ehu ne da Rabbi oyekese ne senti saa Nyankopɔn na obi mfa nani hu ne da no ɔno ɛna wasoma Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo Yawoh amana ba awieye mmere mu se omedane oman enya ne Nyame somman na ontutu asunsumfi ne senti enenia esi wa ha no na enye ye ya yedi nachi no wanwa bebre fi se wanya wan ne beye Rabbi yekese because ye hu pieko de bia wo mo ye o mo pieko no wo mo an ye o mo pieko wo mo tehwe de bia no wo mo an tehwe Rabbi yekese ba Nyame Somafo ya eka se sunsum we emfiri wo so nko a oni hu kwan se obabiem ne santi se ene numre ugina hanom a ana wote ha hunu se wo ye nhira Rabbi yekese hunu se wo ye nhira se wote ha ana wotie yen a hunu se wo ye nhira adenti na mekasa Yahu ewo nwoma hodo bebre mu se Nyame asoma na Somafo yamfa ye ne enhuom yete wo mo ho nsem wo mo kyro saa nsem no so no enya nkrofo a wo ne saa Somafo ne nante ye enti den pa na kyerɛ se ne wo kyro ye na ye nokore Rabbi yekese wo mo kyro Nyame Somafo no mo ba ye no ho nsem no Ame Somafo ya odinimu amen enumre mi ne wo ba betu kwan na ekwan na ye ba betu no eye kwan a Nyankopɔn na nkasa ahyehye to ho na menim se ento ma men kasa enkwa wiye no wo benya wo ho nte ase na wahu se botaye bi nti na wote ya Rabbi yekese ti enumre ya ye call voice FM na ye kasa ene ye ka kire etiefo ne se nia esi ya no na Nyame wahyehye se wo se esi wonwa wo ba ha no pay ni ojai ne puma mu ye maame ya ofri sunwa ne ba ya na ontumi nante no be nante ye nia esi wa ha no e wo se esi na ni kwan se fa obi bia so se Nyame somani e ya Ɔkrɔnkrɔnyi so adenti ye te ya nyina ye mu bia konsore mebo ana ye tua tight ye ko all night ye kwa urade adidi ye kwa ye niama bebre ache se ye asum Nyame ena Nyankopɔn so se tie mi pa ye o Nyame asem na me be ko tu akere wo no
na me wi ane ya de atoto nyame so mani ne nsam a waka ho ene ne ba waba no ne ye hwɛ sampa eye saa nyame ne ye som na ana ne edi kan ye sen so Kristo ni na nso hwete no meboa yes saa ne ye ka ena Bible no so say Bible na emu ye hu Kristo no saa Bible no say mu amoaso mo ne so abre na mu komu bu no momfa mra me na me den mesue mu why no Bible no say mfa mra no Kristo enti Kristo say wasoa wo ne so abre a yare eya de soa owuntem eya de soa eka eya de soa bonini eya de soa when amro eya de soa ena Bible no say fa bra me na mesue wo na nipa no say fa bra me na mesue wo no na obi ka cho say saa nipa no kɔ ne nkyɛn a enso hɔ beto a na nokura no wɔ hemfa no ye what asɛm say Bible say wo a waso ane so abrɛ enti ɔdɔfo a wote ha nwumere no ɛnya ade so bi anka wote ha ɛnya ade so a me pa cho anka wote ha yare ne yade so a yefuru na ɛma ne yade so a awaregya ye sunsun mu aware ne yade so a ɛna Bible ne say mu a mo so saa ne ma no momfa mra saa papa Kristo ne nkyɛn na ɔbɛsoɛ mo ɛna obi so aka cho sɛ saa Kristo no wokodi n'akyi a ɔno na nso hwɛtew no a na wokodi n'akyi yɛ den Rabbi yɛkɛse mepɛ sɛ wote nneɛma bi ase 2 Jeremiah 29 verses 11 ɔse adwene a me Nyankopɔn na wo a wote ha na enti bibi hia wo na wabɛtena no ɔse adwene a ɔwɔ ma wo no ɛyɛ adwene pa a ɔde wo bɛkɔ wieye pam me pa cho yɛ kɔ nsɔre nya nyame ne yɛsom no me bi sɛ nya nyame ne yɛsom no enti nyame se mo a mo aso ane do amrɛ no momfa amrɛ ne nkyɛn na Jeremiah 29 verses 11 say Nyankopɔn se adwene a me wo ma mo yɛ adwene pa a me de bɛkɔ wieye pa me pa cho correction na woto nya nyame ntina woto nyame ntina woto adan na wo sum nyame na 5 years 10 years yare da wo so yare ɛyɛ ade pa no owu ntem ɛyɛ ade pa kan kwanhia ɛyɛ ade pa ɛka ɛyɛ ade pa sunsuma ware ɛyɛ ade pa enti na Jeremiah na asɛm na ɔka yɛ bisa ho sɛ nyame na wo som na ana me pɛsɛ yɛ tin yɛ bi ase yɛ Bible na yɛ kan yɛ free nkwalabre ma bɛsi nɛ no ɛnum ne yɛ bɛgyina ne yɛ wi a na mama wate nyame somafo ya ne nsɛm na ase na wote ase wi a what take a decision and nanadwi no one will say obey Nyankopɔn na wasom no because nyame se asom na ya wo package bia onyame hyehyɛ ma yɛn yɛsom nyame a onyame wahyehyɛ package ama wɔn a wɔsom no enti tro ne se Onyankopɔn ɛyɛ katuafo papa ma wɔn a wɔhwehwɛ n'akyiri kwan enti sɛ wo hwehwɛ nyame all night wo hwehwɛ nyame pray for me wo hwehwɛ nyame wa kwankyerem oil wo hwehwɛ nyame wo Florida water mum wo hwehwɛ nyame wa bayifuo nkum mu wo hwehwɛ nyame wa kwankyerem na sɛ saa nyame ne da wo so no enkwa a ɛyɛ nyame na wo hwehwɛ no teniama bi ase ɛno tini ade yare ahodoɔ a ɛnyɛ nyame adwene watuma se ɛte nsɔrem ne yɛadwene yɛ sɛ yɛ som nyame na nipa daadaa yɛ sɛ o Kristoni na nsɔreto no tie ne to so miɛnsa yɛ wɔ nsɛm bi a yɛka sɛ nyame ɔfa ne bo a ɔnyɛ dɛn yɛ meba nyame ɔfa ne bo ɔnyɛ dɛn nyɛ saa ne yɛka kyerɛ wɔ nsɔre dɛ mu maame na na mogye tu no mfinhyia bebre no ɔkɔ so Yesu atare mu no ɛkyɛ enti nyame ne bo no ɔfa ɔnto ne ntɛm na wei yɛ Onam framamo ore yena juma ampara nore aboso rabi onam nore ohine ya Ampara onam framamo onam nore ye
Oyo ya Rabbi na ore. Me pacho enne Nyankopon fa ne bo no wa ha no. Ocheye. Enti so bi ka kira wo say, wo sum Nyame. Enti wa yare 5 years, wa yare 10 years, wa yare 20 years. Na Nyame fa ne bo a onto nkyem a nipa na awadwene pama. Me pese wo ti niam bi ase. Ebra ni frani no wo ko bisa no ne maame no. Ose me ba no wanyini obetimi ayi ne ho ano. Enti me pacho wo a wo ti ha nwumre ya, wati Nyame Somafo ya woni a waba no e na me pese saa nsem yi wan kasa dwene ho ansa no yasikwam me bisa wo nsem ahodo be ye nan afifa company a wate no Bible na ya bisa saa nsem no wom Bible na mama wate Jeremiah 29 verse 11 o se adwene a me wo ma o ya adwene pa me de wo be kwa wiye pam enti Nyame na adwene na ya adwene pa no apomudene ka ho awo ka ho adwuma ka ho akwantu papa ka ho aware pa ka ho adwuma pa ka ho asomdwe ka ho now bisa ho se ne eto no eya de pa eti se anya de pa eye Nyame adwene Jeremiah 33 verses 3 me tinie me biase na me wa huni a Nyame Somafo ya oye Jeremiah 33 verses 3 Quran chapter 40 verses 60 Ose from me ewurade na meje wo so meboa ma me ye kwa all night anya mpaebo ne yebo ye anya mpaebo ne yebo ye kwa afiada mpaebo anya mpaebo ne yebo ye kwa ukuada mpaebo anya mpaebo ne yebo ye kwa kwasiada anya mpaebo ne yebo enti mpaebo na wo bon enya wo hawo no ho mpaebo na wo bo ade Nyame na so asi Bible so say Nyame ne nsa nyetia se enso oje na su si se ontie ye mpaebo enti bisa se Nyame nsa nyetia na Nyame asunsi na ye frɛ Nyame a onye yesu Nyame onim ye me bra akokwesi mensa frɛ me se ya asopon enye na mbegina hai Tada ne ya frɛ Nyame a mesisio madonko me yefuno madumo na Nyame nye yesu so Nyame no ono na wo som na ana what nsam na say because the Bible must be interpreted practically Bible na wose ye pensem mu me pese mitu nyema bi a yen ya tia to mu enu nti edi yenya edi yenya na ekunyen na ya dwene ya yese an eka Nyame som ho enka Nyame som ho Nyame Somafo ya baaye no ene wa me ya tie sese otumfo Nyankopɔn na ɔbɔ soro bɔ asase no ka se mebo nipa se meseso no ɔwɔ nhyehyɛ pa ma wo na saa nhyehyɛ pa no ɛwɔ de a ɛwɔ se wo ye na se wo hu saa de na wo ye a Onyame ne nhyehyɛ papa no ɛbɛpam ama wo Onyame nhyehyɛ ne bɛpam ama wo Adenti the component na Nyame de bo nipa no Onyame no nim se ba bi to chema me Nyame me wo kwan ya mefa so amasiesie enye ntiamu no enye all night no enye kwankyere no enye akade no otumfo Nyankopɔn waka asɛm bi se saa niama ne nka ne som ho 3 tie me Deuteronomy osina Nyame ka kyerɛ Moses se Kachire Israel mano se memma wonye Nyame foforo bi nka me ho that means ye Nyame bebre ho me boa ye nye Nyame foforo bi nka ne ho a ede ne Nyame foforo why na wo ha no mo nkwaji akwankyere da o ma ne nsa so e na why na wo ha no ma waji akwankyere da ma ho nsa so wo de o wa ha wakwaji oye o baabi ama ho nsa so wakwaji bibi ama ho nsa so me pese me kire o bibi na Nyame Somafo ya betena se a what in Nasi? Acts chapter 7:48. Senior Kaimame, Acts 7:48. Osinanso. Ya owo osoro. Onyame no wasoro no. Ontida nsaye. Ontidia nipa de nsaye. Me pa cho oya nya nipa na de nsaye. Florida water nya nipa na de nsaye. Abayifo nko nya nipa na de nsaye. Me pa cho ade na yesifa kogun kwantanan so na nipa de ma nya nipa na de nsaye. Ene Nyame se onu Nyame ontim
so kwaje saade na waye nyame foforo na wo kwaje saade na wo sisi ne ko 3 months no hwan na tim yey hwan na tim nyame se saade no ntim enti se nyame so ntim dia ho se bronsam na tim enti oya na wakwaje ne nyame ntim ensuo ne wakwaje ne nyame ntim enku na wakwaje ne nyame ntim what sa eniama no nyame so onim hwe enti bronsam nyame na wakwaje awode ya ho eno ne se ne awoda na wo so dae no dae bone nkrofo ne ye da awumawo bone aduma semu asai eye sa eniama because enye nyame kwan so why not ha no ma oso onkwaje bi eno ne nyame foforo na nyankopon ka kire Moses now nyame Somafo ya ba na semini osi nyankopon se Ghana ye nyame man na emu nipa enye nyame somfo adenti nyame na ye ye som no enye ono a because nyame ne ye som no nyame ne enye mienu nyame enye miensa nyame onye nan osi nyame eye baako na obehu sa nyame ne wa som na obe de hu sa nyame yehwe Bible na da ho na nkom hye da ho se enna edi akire no otumfo nyankopon na obo ni wiase no obesuma obi amanaba yeka enna edi akire a Ɔkrɔnkrɔnyi ni nyame Somafo ya baaye no ene wa me yate asese yeka enna edi akire a started from the year 2000 eba because ebra Yesu baaye no na enye end of days enu ntu anu Yesu ankasa beka enna edi akire ho asem no be hye nkom to ho efa enna edi akire nipa na oba no enti se Yesu beka enna edi akire ho asem a na hu se Yesu ne mre no na enye enna edi akire adenti enna bi beba e wo se saa nipa no oba no no ba obema nipa fa ahodie anadwe tie me nyame Somafo ya onye nipa nyame Somafo oye nipa a ya soma no aba nipa wediem onye sofo onye konfo onye nkomhyeni onye malam onye ni a wokɔ no hɔ kɔgye akwankyerɛ no bi adenti ɔse ne nkomhyɛ da hɔ sɛ saa emre ɔsomani ni bɛba na ɔbɛba nipa te biam na waba bɛgye adasa na wadi adasa nim akɔ nyame nkyɛn enti obi biara ɔba nyame Somafo ya wanim no etwa sɛ nipa ne te ne ho ase sɛ ɔba bɛsom nyame because nyame sompamu no ena somdwe wo ayaresa na esi ne ensancheni esi ne no said ye be ya wo benya somdwe na waye focus na wagye nyame ne somani na di na wo do ho awura somdwe ntonton som mu no eno nti na esi ye enti abo apese o se didi kwan wo enye den enwa adenti se asomdwe eda bontuku na wo kɔ na wasomdwe wo se oyɛ den wotina ho Rabbi oyekese ti nyame Somafo ya baaye na sam wadi kan ni o se ya soma ne sedan o mebie adasa yani si ya ka adasa ni a enye yani ya egusu ise bi afura na mum o se obi biara onnim se nyame ya baako no sa nipa ne nani afura according to Isaiah chapter 42 verses 6 and 7 downwards osi na nyame asoma ne se omra mebiebie anifraye fo yani adenti enam se yennim nyankopon ne yennim se nyame ya baako nti enama ye wo ntwetwede yenam free A to B prayer camp to prayer camp akwankyere to akwankyere oil to oil blue oil green oil brown all the colors in our room yet yada yenna nyame ben no Rabbi yekese Rabbi oyekese nyame ben no yey nyame ben no eti mimi no mi anu sie dika hu se nyame asoma nyame Somafo ya awieye mremum se dia ne nkom hye ne te e wo Malachi chapter 4 verses 5 se enna edi akire no mesoma odifu Elia amanaba na sa odifu Elia ne so no there was a specific area geographically in the Bible that a certain se e was a hanopie
eti Ezekiel hyenkwam se na wiase mfimfini o se nipa ne pie Isaiah hyenkwam se na saa nipa ne ba no de ne som ne ba ena wiase be hyema Jacob kanto ho se ono no de asomdue beba eti se saa nipa ne ba one e was so man nipa hu nyame o man nipa ben nyame o man nipa ti nyame ase o man nipa hu se sei ena nyame som ete enti e was so de osom ba na osom na yete se Noah apamadaka no obi bia ro be wura saa osom ne minu bi no bamba e yo tumfo nyankopon bambo e beto saa nipa kro no to na asomdue e wo nyame mu no astata nipa kro dia me be say upon all your anointing oil awaje upon all your prayers upon all your all night upon all your communion awadi no me pacho o asumdue ambulance twam na wo yem ahyew wote so obi boy yi ase nyuma na wo yem ahyew wo hu ade kokwa na wo yem ahyew adenti enam se yen hu nyame nti no ni yen hu nyame ne so mani nti no obonsam di hu atoye so wafura yanim enti ne ya dwen se eye nyame a ye hwehwe no no enye nyame ne atoso me no se osomani ni ba oso obeyi ye firi mpɔkyerem maame ose obeyi ye firi mpɔkyerem a ye misa ose de mpɔkyere ene deɛn mpɔkyere ene deɛn mpɔkyere ne nia egu ye so wo abisa ho se so woda bisa ho se asetena mu a wo wei o asomdue bisa wo awo but ya de nyame bia boy ho safo hene media me kwa wei media me kwa master me ye meko leader me ye so and so ena ye wu in the name of someone ya diatum say ye nyame na nye nyame ya diatum ena ye wu me tum ena ye say ena ho an ye twa me from ena we ho an ye to me din but we are dying because of lack of knowledge. Nimdia yenni afa nyame ne somani eni nyame som eni nyankopon ba ko paninti yewu. Yehwe ne ye na mre ni ho. You can die today, I can die today. Wo betimi ewu, meso metimi ewu na bisa ho se nyame ne som na heman wo mu na wonnim no. Wo tofem upon everything na ehin na wo kro, ehin na wo kra ko. Ask yourself. Osofo ntimi ncho nyame akiri kwai because onfiri ho na baaye. Enu tina Yesu ni mrem no oka kire ne brasofo no se ono ne kwan no enti enne ya nyame somafo ya enkom hyeda wo se enne edi akire no Elijah ne baba no he is the way, the truth and the light. Without nyame somafo ya heaven bebo jitum. Without him wuji nyame somafo ya efri wa brabo mu a heaven bebo mame chi onyama bi ya na ye kan sem wo ya enkwafo adwetwe am se bia ye boye sire mutuo Jeremiah 31 verse 31 onyankopon ne Israel man enya apam na me wi a mebisa akwache bi wo fa kwasi yenko Jeremiah 31 verse 31 osina we ni ahyiamudi a me otumfo nyankopon me ne Israel man eni Juda fie ba bedi Yesu hin obaye ehin obaye asembe no kaaye obofo na oba bebo ne papa na mane no obofo ne baaye no osi ne ohye yafunumu no efiri sunsun kronkron na ono na oba beje ne man Israel me pa sho Dormaa eka Israel ho no Dormaa eka Israel ho eti se nyame si oba beje ne man Israel na wo firi Dormaa ewo Ghana wo ka Israel ho ya na ye se ye honhom Israel fo Jacob na nyame ka asasa me kire no no na wakoda sondaye na nyame ka kire no Jacob no ye nipa ena nyame ka asa mesesa wo mo abrabo enti me ne wo benya pam na sebi Israel busuaku dumie no no eko na fo ka ho ayekofo ka ho bretufo ka ho na yenka hui na Yesu se nipa ne tena ahemwa so a obebu Israel busuaku dumie no atan na wo wonya Israel ni na wabusua nka hui so obu atan na wo ka ho
enti wo atem ofiri na beba Onyame buafue ye wa ada Apara Una wo ya mami de inente beje wa ye Rabbi oyekese wo tini ma bi ase etina nyame somafo ya ose ono ya soma no free aki ase se omra as Assyria ni won kwam hye da ho se omra medane nyankopon ne man miensa na ka efense Israel ene Arabia ho se de nyame soma nkom hyani nyame asom de ni hyanka no kwa Arabia no soma Yesu mani ko Israel no sa na enne di akire no enkom hyane kire se onyame ne somani no obeba no obeba baji wiase nyina na tie enne nwumrei me ma wate ase se ne nyame asoma no awieye emrei wo pew se wo mpew se wo gidio se wo nyinio se wo pa nyame somafo ya ho a enkwagye abɔ asomdwe abɔ ayaresa abɔ enepa abɔ ne a wo hwehwɛ no won sanka because when we are going to change now, what they are saying so niama ene ye adwuma enne wo mo ba ya wo mo ti apono when no call ya nyame Somafo eye ema ne bibi ye when no call ya Ɔkrɔnkrɔnyi ni ema ne bibi so nko yusu ennem nyame a ose ye hwehwe na kire kwan a wasoma ne ne na odi nyame ne nipa ene nyame hyehye ye nam nti na onim se nyankopon ye mfa hwe nka ho no enu nti no de ne nsa na ye na dwuma a oye ye beduru honom me se ne atoso mienu nyankopon se wasoma ne se o meyi ye mfiri nom mfam ye ka obi a ona nom mu amame nkyere ye nkyere akwaye te se wakwa afuom na wanante nkra ne mu a baye 5 feet na enkra ne wo wanim na enkra ne wo wachi obi oda no mfam na mechiro no na afi baby a wokogina ye enkra ne mu anka betete ho no emmoboro so bosura ebo na enwura enkokora so twitwa wo saa na brabo na ye enti wo bayare wo kunu ni aduma wankasa so koton ayento wo pia ne ye dan wo ka saa abrabo na ayem eno se nyame asoma ne se dey onfa nanum kasa ene ne nsa no meyi yemfirum adenti so bana etie nasem ne ye de nasem ye adwuma no de ne nsa to yeso a ebe pagya ye no wagye ye efro bronsam nsam no de ye gina nyame ne kwan so na nyame asomdwe ayeye de afise ye gini dia ne ya hye nyame sompa ase Exodus 23 verse 25 downwards ti asem bi wo honom nyame Somafo onasem o cheo nyame sompa na wo hu a watwo ho afra dan na yetim abribia yekoto susu nanso yensa mayen abribia yekɔ ne yedi yare bafie abribia yekɔ ne ewu ntem abribia yekɔ ne yedi yakoto dialysis so sebi aban pa oye nipa no se wo ye adwuma ma na onya 60 years a opesika bi to honom no aka cho se wa babere wa na akokora eti bosumi bia akɔgye kakra me pa cho mo amo akɔpɛhye nya saa nete eti adente ne ya sum nyame from ye nkola abrem ebedu se ye nyini na ye nyini mom a wose ye te ye bra so aduane no sika kakra ba ne ye de kɔ hospital obi ti hanom wa kɔ hospital ba ye 5 years enso okti asɔre dem wa kɔ hospital ba ye 5 years okɔ all night de bia wa kɔ hospital ba ye 5 years na wotwe bia auto oil wa kɔ hospital ba ye 5 years enso de bia otwa bɔde na wa tie akokɔ akɔma sɔfo enso yare ne nkɔ nyame ben no no nyame ben na wo se tumi nyina ya ne dia etu odo ho akɔbata no nyame ben na wo se wa bewu agye nkɔde moja agye enti bibia ntimi o because Bible ne say oba ne jewa if the sun set you free you are free indeed say oba ne jewa wa jewa mpa enti obi a wo fa ahodie no o wo fa ahodie obibia ada na wo se moja bi agye na okoda asunsum ne woda ada na wo se moja bi agye na wo koda na wo woni nkyire bi apramre
na ene epamo adenti nyame ba nso saa dae no fi se David ka asem bi o se me da na mada me sori na otumfo nyankopɔ me basa kuta me mu ada na wo dia wo da na wo ne kuta wo nyame na kyerɛ say you different oh nasame ya no kware mame tie me Nyame Somafo nasame ya no kware mame ampa oh nasame ya no kware mame Nyame Somafo wasame ya no kware mame ampa oh wasame ya no mame ampa me Somafo wasame ya no kware mame ampa oh wasame ya no kware mame ampa me Somafo wasame ya no kware mame ampa oh wasame ya no kware mame ampa Rabbi oyekase ampa Rabbi oyekase ampa tie me nyame Somafo anim dia yenya na me ka bi akro no me na me yesofo tie madanse die ye share me sofo 1999 ye share me sofo me be tro ne entia me be di nyame Somafo ya wachi na wo a wote ya bia na wo ye deken wo de bo wo nsafo yin so wuwu ye ko FM station ye sofo bi fra ye o si oye apostle continuation sofo ensu na fu aho no enumre ya on a friend say Voice FM ya wakentampo na sofo bi de mirika be wura ho o si papa me guy name ye from wakentampo a eye tatahwe enso tatahwe so de nsa kwoto obi so ama se na tatahwe bi wo ho anipa na pampamu aka no ne nsa aho no tatahwe nsa Rabbi yakase tatahwe na ya tatahwe no Rabbi yakase 1999 and ye share me sofo our prayer mission chapel Madina New Road Accra me first station I de ma me pram me ngo pram me tena ho for 3 years ne ngo pram na me kobo obi asu me di ne wura ma me fa ne laje akosu alaje me di ne wura nso me bu asu wo nyame agya nyame oba se na akom wo nipa no so na akom ne ba wo apu ni mu na epo ne de ne ko obi ama bodin no masa edin a enya wo de ayese wo wura fi wo krom hina banya wo yeden adent na wo bo Yesu din abo na nopa abo na wia atutuo obonsam etuo de senka ka obi a obewu adan na wo tuo ni de obonsam onwu eye mental gimmick and a sofo ne wudi watutuo 19 kwadwo ho abesi ne when we say nia okobo ho mpaye 31st esan ba be hia wo ye nuru ba bia den wo mpaye na ankohwe wompaye na ankohwe sunsuma hodo na edi hine wasasi so ne sentina nyame Somafo aba for so many years na nia medin popo me jai asori a me womu ekọ takrade me ne Emmanuel Community Church ekọ ya asori or Reverend Sofo Bua Majekum for 4 years ewo Chapel Hill Ankosiaga me besini ko Kumase any Rivers of Life ekọ ya asori Bishop Ekins Ankosiaga afina ho kire obre kwada na me ankasa mabrabom yare acheme a me gye me ho anye Eduma me ya na me ya Eduma African Finance aside my sofudi me I was a regional marketing manager African Finance na me office was NCR Adabraka opposite Roxy Cinema na nipa wo ma say about 13 but a dream maybe no obonsam yire me said ya wa yire no to a level say near ye bedi mpone boye atare ye be hye na boye but obi ne di
Nyame Somafo ya ho dance kyerɛ me ebra me duru nanim na Nyame Somafo ya ɔtene kaa mu ɔtene ne nsa to me so wa ama me aduro wa ama me hwe wa ama me akwankyerɛ bia ɔsɛm ɔka ya mante ɔbɔ sampa ya ne maame so ɔka asɛm sɛ wanka asɛm oyi ne nsa within 2 hours na me younger brother frɛ me obisa me sɛ bra nti wote ase. That means in the spiritual world, you know, na mewu. Tieme. And so na me tina on mo botons so bompaye hours. And Crawford Bamenchan consultations. And so nania ne hameno na me me dru Nyame Somafo ya onchen ebra me ba som dwe tonton som wonwa wo hu me na me nim se sa na kase mpo wo me mu na me nim se manya simpo sikampo ato baabi na me nim se me a metete se me eni da so asa no eni da so beba me mu but me ni Nyame Somafo no hia no o ka kira me se me ni bebie na mete Nyame ni me hu Nyame ba ko no pe na so be ma me ho kwan a obedi me afim pokyerem obedi me afim no mufam mema me ho kwan se meji na di se onu na Nyame asoma no ma me papa wutie me se wote ha se wugina ho ena na dwi me kanfo asomdwe tonton som me kanfo Nyame Somafo ya ma se ne da wo so a wodi akwa abosom so wodi akwa malamfo ho wodi akwa akonfo ho wodi akwa dunsifo ho wodi anante akwaje oil enkosi agano the last stop Nyame Somafo ya se obegi na dia ensentrane fa ahudie se obegi na dia empotre nkonua ebebubu afuru so adenti onu no che adasa onyankopon akiri kwan yanko Exodus chapter 23 verse number 25 downwards. yanko Also na monso me brade mo na nyankopon monso mo awurade mo nyankopon na obeshira wediban enye na wonso do obeshira wediban ene wonso do me pa cho wo didi a wo mo mpaye wo bo mpaye se Nyame ye dey tade tina didi wi ana ayare Nyame so se de monso me awurade mo nyankopon na obeshira wediban enye na wonso do obeshira wediban ni wonsuo so enye aduane ni nsuo ya yanum ye ena yenya yare wo ena Nyame sesi abasom na obeshira so ena wo so se wo som Nyame because eduru ya wada kronkron mawurade wo bodu ku fita ni edeburu wa printing mu na wo kɔ ena ye achia wo a okura wo nye so wo hia sabi ya ne ye rascal boys ya ya so bonsam kura de wo hunu bi da ye and so we are wo free one akoda dialysis so wo free wa wo nuru fiempo me fra drugstore na makoto para sister brother Nyame Somafo ya say ya waba so obeyi ye fim pochirem waba so obesane ye waba so obema ya de ye ho fisi anu ne nia oba ye na dwuma titru se ose na yaresa ne won ntaban ase se wo beji na dia na dwea wo ha be free so so beji na dia na dwea wa man ye be free so fisi ye nim nia nyankopon na wasoma no onam ne so ye jenudi na ene numre asumdwe be yawodia utufo nyankopon kan ho amen utufo nyankopon hira onye ye ho nsenkyerene wa kroko Nyame Somafo ya odini mu amen Rabbi yakase yo
kafa no ye no bra pocho ahobraduma ye nyina ye bo sore gina he na morso sore gina wana morso sore gina wana morso yo ya rasi yo ya rasi yo oh Elijah ya rasi yo oh Elijah ya rasi yo oh Elijah ya raseyo oh Elijah ya raseya la nawabal la nawabe Elijah la nawabe Elijah la nawabe ya raseya oh Elijah ya raseyo oh Elijah ya raseyo la nawabe la nawabe ya Elijah la nawabe ya Elijah nawabe Rabbi yakase yo yajafu abakayansa da memory yasramo yabejinya collection ansana yajafu wakasa nti wame collection bo na yamfa yan collection yafambra yo wame collection bo na yamfa yan collection yafambra yo da memory embere no ko nti wame collection bo ten na yamfa yan collection yafambra Pro makumam bone yina profiho oh messy pro makumam bone yina profiho oh makumam bone na Fremeso Rosia say hallelujah profiho oh profiho makumam bone na profiho oh makumam bone na fremeso Rosia say hallelujah profiho oh profiho makumam bone na profiho oh messy profiho oh profiho makumam bone na profiho oh messy profiho oh profiho makumam bone na profiho oh makumam bonena afremeso say ya say hallelujah profiho makumam bonena profiho oh makumam bonena afremeso no say ya say hallelujah profiho oh profiho makumam bonena profiho oh makumam bonena afremeso
Freme solo se ya se. Hallelujah. Profiho. Profiho. Oh profiho. Oh profiho. Bone ina profiho. Oh makuma. Abonena, premeso, lo si hace, hallelujah, profiho, broma come, bonena, profiho, Rabbi Yakase, yo. Pamcho wama collection bonodo. Wama collection bonodo. Ya sumfumba ne bia nya. Oh, Rabbi Yakase. Yo, damembri yabasre yabaji amen. Daminti pocho wonyina womra afofofo na pe wonyina wopa no. Yo, mombre nyimha. Wonyina yo munyina mombaya laiwa ha mbayini nyina mra yo awa ehwe international pocho fa konye bi bra na batnaso wa ha boko wanya lai yo pocho
Say yes, I say, soon be so bedo. Yes, I said, by one record, soon be so bedo. Ne soon no be so bedo, only each other yipano or your bayful. Debbie Ada, Yarban, or the Bano. Jojina dono, on a wafre naba, no on in Tim, as some. Tea manco baby, and a man coffee. Soon so bidwa and coffee and cacada the mini pay or your bayful and I or yan. Yo, see, ye and I have pension so. Na ye na ndwumi yanto ne yebowie na otumfo yankopon no bosoro bwasase no ona mokonkro nyame somafo do wa hye no enyimiam amen amen wonjo maso wonjo maso wonjo maso ampa wonjo maso mese rabi no maso Ampa se wojo maso Mese nyame Somafo no yo maso Ampa se wojo maso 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 Ampa la wojo Oyo maso, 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 apala oyo maso, oyo maso, Yawoh, oyo maso, oyo maso, oyo maso, oyo maso, oyo maso, apala oyo maso, oyo maso, Yawoh, oyo maso, oyo maso, oyo maso, oyo maso, oyo maso, apala oyo maso, oyo maso, maso, ojo maso, ojo maso, ojo maso, ojo maso, apala ojo maso, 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 apala ojo maso, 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 apala ojo maso, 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 apala ojo maso. Amen. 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 I say, Amen. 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 Oh, you. Amen. What's happening? Amen. Oh, pum. Amen. Oh, soon. Amen. On problem. Amen. Come on, could see. Amen. What could see? Amen. What could see? Amen. Wamra. Amen. Wamra. Amen. Wamra. Amen. Oja. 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 Amen. Amen. Amen.
Pinamopi, Amen. Obiano, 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 Amen. Ojo, Amen. Renamu, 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 Amen. Sinsimpi, Amen. Pinamopi, Amen. Pinamopi, Amen. Pinamopi, Amen. Pinamopi, Amen. Pinamopi, Amen. Pinamopi, Amen. Ojo, Amen. Renamu, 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 Amen. Obiano, Amen. Amen. Obiano, Amen. Amen. Obiano, Amen. Oja, Amen. Oja, Amen. Oja, Amen. Oja, Amen. Renamu, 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 Amen. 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 Sinsimpi, Amen. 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 Ojo, Amen. Amen. Oja, Amen. Amen. Oja, Amen. Amen. Oja, Amen. Amen. Oja, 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 Amen. Renamu, Amen. Renamu, Amen. Renamu, Amen. Renamu, Amen. Renamu, Amen. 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 Biagino, Amen. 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 Oja, Amen. Amen. Renamu, Amen. Amen. Renamu, Amen. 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 Ojo, Amen. Renamu, Amen. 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 Sinsimpi, Amen. Pinamopi, Amen. Pinamopi, Amen. Pinamopi, Amen. Pinamopi, Amen. Pinamopi, Amen. Pinamu, Amen. Ojo, Amen. Renamu, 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 Amen. Biagino, Amen. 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 Oja, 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 Amen. Renamu, Amen. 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 Ojo, Amen. Amen. Sinsimpi, Amen. Pinamopi, Amen. Amen. Pinamopi, Amen. Amen. Pinamu, Amen. Obiagino, Amen. Obiagino, Amen. Obiagino, Amen. Obiagino, Amen. Obiagino, Amen. Obiagino, Amen. Oja, Amen. Renamu, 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 Amen. Sinsimpi, Amen. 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 Pinamopi, Amen. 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 Oja, Amen. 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 Pinamopi, Amen. Amen. Pinamu, Amen. Amen. Biagino, Amen. Amen. Biagino, Amen. Amen. Oja, Amen. Renamu, Amen. Renamu, Amen. Renamu, Amen. Renamu, Amen. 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 Oja, Amen. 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 Renamu, Amen. Amen.
Amen. Obi anyi no ho. Amen. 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 Oja. Amen. Amen. Oja. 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 Amen. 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 What's that? Amen. Amen. Watch out, Obi Antrase. Yo. Obi Antrase. Nyame Somafo was. What by now? Omo yare now, yare no enjoy no, omo mbre enime ha. Omo ba anope. Na yade na omo de ba no enjoy no, omo mbre enime ha. Isantena ba. Yeah. S'il vous plaît, son éminence Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo vous dit, toutes ces personnes qui sont venues ici ce matin étant malades et que tu sais que ta maladie, tu n'as pas encore vu de changement, viens devant. What's that? Why? Asunjen ka ho. Azi biara ebaye awra tsase sana ye. Na da me yindin Ghana ha bin ha awo Israel. Zama ho adwuma na ye oyaya. Me na wo ba ban wo hware mama ho bibi da wo fanko. Na ye Nyame no soma ne. Te bibi ko bara ko na wo da ba wiase. And I'm master queer, cast one of when you see. What a toma, Macamo, you're more yet, you're more powder, you're more baby. Ina, my peer. Young couple national or clumping for Bayada. What in some corner was about for Yerba? It's our sa. The Massa told her, it's all your own wagon war. As now, Massa told her, under the Massa told him, we are no vocal. But man, yes, I didn't know him. I don't know where no doing for my actually. Heavy. Inside my brain, baby, I'm Mokobia, or Madra on phone call. Inside my brain, some my one support. The damage is simply appearing in Mr. Yasi, or that Bagana. The Massa told her, a cat no idea, we are no. Then you get to the Mother Satu, so we are about a boko.
that's why that's what okay. Obimpo da oye na eje na waka chim na eje na mu na duru na okwa oye na de. Yi wa ye na de. Gana ko. Tebe na ma obasa chim. Yi ma ho yi bebere wo hwem TV do. Ah woni man sama maka still abey. Na duru wo mu da jima ma bibi do mfanko. David. Son éminence Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo est en train de vous parler. Il dit c'est parce que nous n'avons pas la connaissance de la parole. Si on avait la connaissance et on avait la sagesse, on allait savoir, comme les Israélites le connaissent déjà. Mais nous, au Ghana, ici, nous sommes négligents. Il nous dit, plusieurs personnes, lorsqu'ils vont à quelque part, on leur donne certains produits tels que l'huile d'onction, poudre et certains talismans pour leur dire, il faut aller faire cela. On leur donne des astuces. Il dit, pour lui, ce n'est pas ainsi. Raison pour laquelle il y a plusieurs personnes qui sont venues ce matin. Il y a certains même qui étaient guéris. Mais en allant, ils ont dit, papa, nous sommes guéris. Mais tu ne vas rien nous donner pour aller avec. Il n'a pas répondu. Il dit, c'est parce que nous n'avons pas la connaissance de la parole de Dieu. Que les envoyés de Dieu, les messagers de Dieu qui viennent sur cette terre, lorsqu'ils travaillent, ils ne donnent pas de l'huile d'onction, ils ne donnent pas de poudre. Car l'Éternel leur donne le pouvoir d'imposer les mains, de chasser les mauvais esprits. C'est ainsi que lui travaille, car il est un envoyé de Dieu. Mais tu ne vas pas venir et tu vas espérer qu'il te donne quelque chose, comme certains pasteurs le font. Et quand tu vas, il te donne des produits, il te donne poudre, il te donne de l'huile, il te donne de parfum, pour te dire il faut aller faire. Non, arrêtez et enlevez cette mentalité de votre tête. Quand tu viens, il faudrait que tu aies la foi, que lorsque je vais et que l'homme de Dieu m'impose la main, je serai guéri. Et quand c'est comme ça, lorsqu'il t'imposera la main et que tu seras en train de réfléchir, l'Éternel te guérira. Madame, il y a quelque chose. Nti Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo ya sɛ ɔkyerɛ yɛn dwumadi a wodi no na yɛnya nteaseɛ na ɛno na ɛbɛboa yɛn sɛ dwumadi a wodi no nteaseɛ wɔ hɔ a yɛbɛhu sɛ yɛba ne nkyɛn na ɔde ne nsa to yɛ so a ɛnkyɛ na yɛ ho atɔ yɛn. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo ya sɛ ɛsɛ sɛ Ghanafoɔ yɛnim dwumadi a wodi no Nyankopɔn ne nsɛm ho nimdeɛ nti yɛn nyinaa yɛba ne nkyɛn a yɛhwɛ nim sɛ anka yɛaba yi ɔma yɛ bibi ne yɛmfa nkɔ na ɔno ɔyɛ Nyame somani nti ɔnyɛ saa sɛ yɛaba yi so ɔma yɛ nkyene ɔma yɛ oil ɔma yɛ nsuo ɔma ɔsi saa nneɛma no na anka yɛhwɛ nim sɛ ɔnyɛ ma yɛ nanso Nyame asomafo no ɔmo ba asase ne so a ɔmo ɛnyɛ saa nneɛma no ɛyɛ baala akɔmfo no na ɔmo de saa nteteɛ no bɛtete nipa ama seesi a yɛn so yɛawada ho ansa sɛ asɔfo no de ayɛ yɛn nti de yehu no wɔ mo hɔ nti saa na yɛnim deɛ no de kyerɛ yɛn. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ ɔmo a Nyame asoma ɔmo no ɔmo dwumadia ne sɛ ɔmo de ɔmo nsa ɛto yɛ so na ɔde ne nsa to yɛ so a ɛnoa na ɔde bɛsan yareɛ nti berɛ a ɔde ne nsa to yɛ so a ɔbɛka sɛ yɛnkɔ tena ase no deɛ ɛsɛ sɛ yɛyɛ ne sɛ yɛdwendwen baabi a yareɛ ne wɔ Yawoh a ɛwɔ yɛ mu no yɛde yɛadwen akɔ hɔ sɛ Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo ɛsɛ sɛ ɔyɛ Nyame somani a ɔde ne nsa ato yɛ so yi deɛ yareɛ no bɛkɔ na wote hɔ na wodwen saa no ɛno na ɛbɛboa ma woanya gyidie ma yareɛ no nso ɛto ampa na nyɛ sɛ ɔma wo bibi sɛ fa kɔ ɔse wei na yɛnya ntease a ɛbɛboa yɛn ma yɛho atɔ yɛn Nyame asomafoɔ no ɔmomfa bibi ansa yareɛ mo sa na na ɔmo de ɛto yɛ so ɔtoa so kyerɛ sɛ dɔm bebree na yɛhwɛ no wɔ TV so nanso ɛnɛ yɛbaa ne nkyɛn bebree na sa hwɛ anim sanka ɔma bibi na ɔmofa nkɔ obi mpo yareɛ na ɛyɛ no no ɛkɔ ɔno ankasa de adanseɛ sɛ yareɛ no kɔ nanso eduru a dɔkta de ma no obisa ɔno Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ ɔnkɔ so anom aduro no ana ɔsɛ ne nyinaa ɛyɛ nimdeɛ a yɛnni nti ɛna adwen ɛwɔ yɛ tirim na ɔno Nyame asoma na aba yi ne nsa na ɔde bɛto yɛ so na ɔde ato yɛ so a yɛte hɔ no ne yɛ adwendwen sɛ yareɛ a ɛwɔ yɛ mu no ɔde ne nsa ato yɛ so yi deɛ ɛsɛ ɛkɔ ɛno na ɛbɛboa ma yɛ ho atɔ yɛ nti dɔm a ɛreba no ɛyɛ dɔm a Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo ɔde ne nsa ɛreto yɛ so ɔma yɛ nimdeɛ ɛwɔ ho
yɛmfa enu ndi dwuma na yehu entoye. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo ase yan yɛte hɔ no anopai yabaha dadana yabehu ne dadana se unyam behu ne ya soribra na onfausa onfanisa entoso ya yɛbɛyi nyina anopai yɛmbehu Ɔkrɔnkrɔnyi ana Sanopai wa behunu dia asisa anopai mumu bia maha ose china anopa na mwaba
Oh no. Afarubo no one famra. Afarubo.
I saw what on Sasay, Bimbahada. The mother went in she. A real water, one on ye, still no grow water. I said that the Mamut Mayana. Sir, may you wish him a year? May you wish him as a tapwa? Yeah, my how. And cross up walk. And come out of walk. And go hospital. And go what about call? That's a year in the on yet. To the papa. I pay why I show within 10 years. He don't quite. He and I saw yet and unquite. I said, Sushi. And say, some new Shimunasa, or Yana, what I can say, more command, tap or what. Oh, Kavama, the Ibajeti. There. Yankupon also. Then I am not my uncle. Now, obey the major with Yassi. I will look for a party. Once in a year. On my year, you know, to our shop, the bear of Cassis, one haunting on Ghana. I said, I shop on a madam put in the Supracom for one was sell my Ghana. So what the met what a papa or Quan Bidderman. You would have moved who shop with our Ghana have you. Or would have where just operating on the hall. So I'm not my corn was my captain, bidder. You put a woman, I won't or you was sell, man. What's that, mother? Luke chapter 4, verse number 40. Na wiru kotano. Wana wawo ayerfo ayerba hrozi woni nazo ombre no. Ati. Yesu na se no wokan. Ozo da ayerfo pi bre Yesu. Ma ozenensa to woni na na. odinensa no to onwa adon kokoro sa ho yer. Wote na ye papa. Na mo mara jo yeri jinkwi je pode yisuko gora na magwe na madwe no kada itam. Wosum yami ara wosum bosum. Asa yimbi no da ayerfo pi kama Yesu na odinensa to odon kokoro sa ho yer. Ina imedzia wo ho onyame na so apo ho. Na bi wiase impe bia nya wiase be bia krumpo juma me yino botu wa ye bi sande wo nyina wo ya sase do po Na mbonsa ko na mbansam so firi duduare mu firi. awo mbonsam no wo yere baba yi na humanyim yi na humanyim wusna ya wo ya wo yefo ya wo ya o yesunsum no ye eni sam no sa to ro na sesunsum phi hɔ a awona wo no ya wo ya no ye de ojai ejuma da me no ti won se ye yɛ do awɔ yimpa do biara yɛ sunsun nsa mo ko hospital wɔn sa apɔ no ɛdu bia yi hospital abotu wo etu dem sunsun afi mu do bia yɛ sunsun sa to ayere pɔ do mo san fi bidu mo poi amo asam ahɔn wɔ wɔ mu mu mamre bia homo ɔbɔ mu stroke yɛ be biara kese wɔn sam nsa mo sa to da sunsun na ɔhyɛ wɔ manti anya stroke no otuwa pia awora ohoto wote ye papa so wo ye from roka wa no musa to da sunsun no ato moro ye dem otuwa pia awora wo ye from ojai dem le edwuma si. Son Éminence Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo, il nous dit que tout ce que nous subissons fait 10 ans, ça fait 20 ans qu'ils sont malades. Mais c'est où que ces personnes-là ne sont pas parties? Pourquoi ces personnes-là ne guérissent pas? Il dit que guérir avec la main, l'imposition de la main, au Ghana, nous n'avons pas tendance à voir cela. Raison pour laquelle nous ne croyons pas. Et son Éminence Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo nous dit, si tu viens envers lui, que tu ne te laisses pas afin de pouvoir guérir lorsqu'il t'impose la main. Si tu veux, il faut quitter devant lui, il faut aller te promener partout où tu iras, tu n'auras pas de guérison. Car l'Éternel passe par lui pour guérir. Et il a fait méditer dans le livre des 4. Et là, on parlait de la venue de Jésus. On dit dans la soirée, Jésus reçut des malades. Et lorsqu'il imposait la main à ces malades,
les mauvais esprits quittaient, sortaient d'eux et ces personnes recevaient les guérisons. Son éminence Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo nous dit, tout ce que nous avons comme des maladies, des problèmes spirituels et autres, ce sont les mauvais esprits qui sont à la base de cela. Si tu as mal au ventre ou tu as AVC, quelle que soit la maladie, et que tu bois des médicaments, ça ne passe pas. C'est qu'il y a l'esprit qui est à la base de cela. Mais lorsque tu viens le voir et qu'il t'impose la main, il va chasser le mauvais esprit et la maladie va partir. Si ce n'est ainsi, tu vas te promener, ces pasteurs, ces marabouts, ces féticheurs, ils te donneront certaines choses, huile et talismans et autres, mais tu ne recevras pas de guérison. Raison pour laquelle nous continuons de souffrir, car ils sont à la base de nos maladies. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo ya ɔsɛ ɔbɛkɔ so a de Nyame no enjaye enkoya bayen ha ye hu bebre se ye kom yamia fufuro e de aka ho se bia ye kwa asofo bi nchen ana ye kom alam bi nchen ana de nsini bi ana se po doctor osini enti a o ka ni se no wan kase ma ye nko ne kra na emom ye betumi akọ nanso se ye kwa de na eye yen a enu nti ya be hia na enko ye no ye kọ ba bi fufura enye yie enti na o ka ni se ye hia no na odini satu ye so na de ye na enjaye a maye ha ye hu se ye kọ ba bi fufuro Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo se oman Ghana o hawa ye kom ni nyina e ya sofo no mu na omu aye yensa esan nkyerɛkyerɛ ni niama omudi ye wo man ni mu nti na dom bebre na ekɔ ɔhaw esei mu enti ono de wa bei obɛkyerɛkyerɛ yen sɛnea sofo no mu dwumadie ni esete na eno eboa yen ma yen timamufo no yɛtwe ye ho afiri asofo niama no ho no se eno na ha yen Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo se wa bei ni ye hwɛ nim sɛnka o ma ye bibi ni yɛmfa nkɔ saa na asofo ni ye omudi niama na di ma yen ɔse ni nyinaa no enye Nyame ne som kwan so no ɔse ɔno Nyame asoma no ɔnyɛ ade a ɛtisa ne nsa na ɔde beto ye so na se ye hwɛ nim sɛ ɔmfa bibi ma yen no ne ye som abosom anaase ye som Nyankopɔn Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo se Nyame asomafo no ɔmodie no ɛntisa enti ɔmo kinkanfo no kinkan sam no ɛwɔ Luke chapter 4 verse number 40 ɛde ma yen ɛkyerɛ yen sɛ adi esa no ɔmo de ayarefo bebre ɛba Yesu nkyɛn ma ɔde ne nsa to ɔmo so maako ɛyɛ ɔmo aduro ɔse saa na Nyame Somafo no ɔmo dwumadie ne ɛsete ɔmo de ɔmo nsa ɛna to ayarefo so no obi biara ɔhaw bi ɛwɔ ne so ma ɔhaw no kɔ na kyerɛsɛm no toa so ka sɛ ɔde ne nsa to ɔmo so no mo nsam anaasɛ sunsumfi etu firi ɔmo mu Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ wei nyinaa kyerɛ sɛ sunsumfi ɛna ɔmo de yareɛ ɔmo de ɔhaw ɛde brɛ yɛn eti sɛ yɛne ne di nhyia sei na ebi a oti ɛna yɛ wo ya oyam ɛna yɛ wo ya ɔse sunsumfi ne na akɔhyɛ hɔ ɛna ɔma yawo no ɛkɔ so ɛwɔ yɛfo no mu tɔde ne nsa to so na sunsumfi ne tu firi hɔ pɛ ɛsɛ yawo na wo kɔm no ne nyinaa ɛsɛ ano mmerɛ ase sɛ mpo yareɛ ɔmo de ma wo ne yɛ stroke na ɔde ne nsa to so a sunsum ni nye tu free ope sunsum fini tu free ope ese uhu entɔn Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo se nimdie ene ye ni enti ene ye didi asɔfo ne kyo bɛkɔ so akyerɛ ye mu ne ye hu ne ye twi ye hu afiri ho America chawo me wu hwem na nsapo a ma ha hu yo ɔn mbre na wo ya ban de bɔkɔ anyi na ɔwɔ da tapo so senti ni edura wa wido mi na wo de ye praise my doctor who you see my herbal who you see nina ojana matete do teriye papa ojana matete do esusu na what the moment obijana ma 100 obijana 90 obijana 70 kwa open by 60 entertain no hudo do ntum 60 kan ho hwe yo ya woma ede Nyame asomafo so wa hode a wo ye adwuma ojana ma 100 do teriye papa nti wo ye na ye no bia ojana ma 60 ana 70 na de 80 ahaba bia wiase wotu wakio wakanya ya nkotompo haba bia wiase obotu da ye
other so yara ye na wo mu no sunsun o je no 17 podo da bi no ha ban ho ya ga na nko ya se ina da enti se menye wo hwie ma na tumu na odu mu so je 99 po am sa to ro piuro inta ba sa pon na 99 po on piuro a da ko 30 e ko be ye inta mka cho se menye wo hwie na ansa po a ohia da ko hospital da ko da bi da ko akwa onye ye. Son éminence Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo nous dit que les médicaments qu'on nous donne souvent à l'hôpital ou bien les médecins, ce qu'ils nous donnent ou les feuilles, le pouvoir que ces feuilles contiennent ou ces médicaments contiennent est à 30%. Et il nous dit que les esprits spirituels qui nous fatiguent, qui nous donnent des maladies, et souvent leur puissance monte jusqu'à 50, 60, 70%. Alors, si tu viens le voir, car lui, ou ceux donc l'Éternel envoie pour venir travailler, ils ont la puissance élevée jusqu'à 100, dépasse. Et aussi, il nous dit, quand tu viens envers lui et qu'il t'impose les mains, que tu ne te laisses pas pour pouvoir guérir. Lorsqu'il dit tu ne te laisses pas, c'est quand tu n'as pas la croyance que Dieu peut te guérir. Et que tu ne t'abandonnes pas à ce que tu vas recevoir la guérison, tu te retournes, tu vas partir partout, tu ne recevras pas de guérison, car la puissance qui est en toi, la puissance de la maladie est jusqu'à 70-80%. Et les médicaments qui vont te soigner avec ou ils vont te traiter avec est à 30%. Comment est-ce que ça peut guérir le spirituel? Ça ne pourra pas guérir. Raison pour laquelle il nous dit, si tu viens envers lui que tu n'as pas pu recevoir ta guérison, ce n'est pas la peine que tu partes te promener encore. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo ase sentia ɔka nse so de ni satu yesu na se ye ni di hia na ye haw na nkɔ yare na ɛha ye na nkɔ a mayen ha ye ho se ye kɔ ba bi foforo no ɛno na ɔkyerɛkyerɛ ye mu no Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo ase ahaban a wa asase so a ye di ye ndrondro di abrofo yusu di doctor for yusu di herbal for yusu ahaban no mu di ye ndrondro osisa ahaban no mahoɔden agina 30 so na afa so sunsunfia omudi yare ma nipa sunfia omudi ohaw ebre nipa no omahoɔden no osi edidisu ebi enam 50 ebi enam 60 ebi enam 70 saa sunsunfin no omudi ohaw ede bre nipa afa Nyame na Somafo no omahoɔden a omudi di dwuma no enam 100 to Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo ɔsɛ se nienti ɔka sɛ bibi ha yɛn ne yɛn ne di hia na ɛnkɔ ama yɛn ha yɛn ho nani na se sunsum na ha yɛn sunsum na te yɛn sunsumfin na ɔdi yare na abrɛ yɛn no so nam 70 anase na hoɔden ne nam 60 na yɛn ne di mpo edu 99 na ɔno Nyame sumani ne yɛdi nhia no de ne nsa to yɛ so a saa sunsum no ɛsɛ etu firi hɔ na se ne di nhia na sunsum na ntu a yɛnhwɛ ahoɔden ne baabi agina ne deɛ ne gina 100 na 100 na ntumi ntu na 30 hɔ na obesan wechi akɔsɛ ukogi ahaban ahoɔden a ɛyɛ 30 no na ɛno na ɛbɛboa wo ana Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ wenti na ɔka sɛ ne di nhia na yɛn ho antɔ yɛn a ma yɛn ha yɛn ho sɛ yɛkɔ baabia na ɔsan si so sɛ na ehu hia ɛna ɛwɔ hɔ nso sɛ yɛn ne di nhia ɛsɛ yɛn ho tɔ yɛn ho nso ɛbɛtɔ yɛn na nienti ɔka sɛ ma yɛn kɔ baabia no ɛno ɛna wakyerɛkyerɛ mu ɛde ama yɛn no medi 5 days and then ukura Yawoh da hweda memda ko se na yebo wie onse na ye ko se na yebo wie obi ne ya ne subasre ebia nso wi awo ana pra go wi awo itu wie na dem na vatrenka yo ka kran sana 5 days ana pe ho am chechre wodi obi me ya ba 5 years obi 6 years obi 10 years na 5 days pia yere ho da wo ho to ansa na mako atna ho yere na de echime ape ma me bodo bosin ona ba makamno satira na okuto ko mu su ona so mpora na ho tantam ona nyipa da yere ba yen tan musa uje na ajo kwa 5 days mbezi wa ha obi an pire de ne ye no wo no obi pire do sa na mako sa da wo ya be da makan de chime kwa obako ante ye ma moto kwa ma no so to odum obi an check no ma se
ba no ma ɔsen sɛ different ba wa nkasa wo hu ara sɛ mbi ne ba no ma ɔsen sɛ abdom sa to do he sɛ sunku bi abema wa wo hu do bi an check no hu. Son éminence Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo nous dit qu'il fera 5 jours ici. Aujourd'hui est mercredi, demain jeudi, vendredi, samedi, dimanche. Et il nous dit, durant les 5 jours, toi qui es venu ici, fais l'effort de pouvoir venir et recevoir ta guérison. Et il nous explique, il dit, lorsqu'une maladie est en toi, c'est comme quelqu'un qui a reçu une pointe. Quand la pointe te pique et qu'on retire la pointe, tu vas voir que c'est vrai, la pointe a été retirée, mais l'espace va te faire mal et quelque temps, la douleur va disparaître. C'est comme ça aussi, lorsqu'il te voit et qu'il t'impose la main, l'esprit va partir et ça prendra le temps, tu vas guérir. Son éminence Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo nous dit que durant tout ce temps, tu t'es promené. Il y a certaines personnes qui sont venues le matin qui disent que ça fait 5 ans, ça fait 10 ans, même d'autres 20 ans qu'ils sont malades. Et il y a une maman, même lorsqu'elle est arrivée, qui lui imposait la main, la maman s'est mise en genoux et elle a commencé à pleurer. Et c'est cette dame aussi qui est guérie rapidement, parce que sa foi l'a sauvée. Il nous dit durant les 5 jours de faire l'effort, de participer et qu'on fasse l'effort à ce qu'on reçoive notre guérison. Si tu allais guérir, Dieu n'allait pas permettre à ce que tu le croises. Mais si tu as pu le croiser, c'est que c'est ton stop, tu dois guérir. Et ces personnes qui sont venues ce matin, qui les a imposé la main, c'est vrai que tu es venu avec la maladie, mais quand tu vas aller dormir ce soir, il faut analyser. Tu verras que tel que c'était le matin, jusqu'à ce soir, il y a eu de changements. Donc faites l'effort de participer à pouvoir recevoir votre guérison. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ obedi na enum wɔ ha na yehu ne nei yebehu no ɔkyena ɛyɛ yawada ɛna fiada ɛna memneda ɛna afi kwesiada na we nyina ɔwɔ ha nti waba ha yɛnyere yehu na ɔhaw ne yare a ɛda yɛ so no yehu ɛntɔ yɛn. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ anɔpai dɔm ne bia ɛba ya ɔtwerɛtwerɛ mudin no ebinom yare a ɛha ɔmo no obi si ne yare no atena ne so bɛyɛ 10 years ni obi deɛ 5 years ni ɔsi saa nipa wohwɛ a ɛhifa na wamfa yare yankɔ enti na ɔka sɛ yɛne ne di nhyia ne yɛho antɔ yɛ ama yɛn ha yɛho no Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ wenti nanum yɛ ɔba bɛdi ne ha yɛnyere yɛho na yɛho ɛntɔ yɛn na maame bi ba ne nkyɛn anɔpai maame esan gidi owo nti obedu ne nkyɛn ɔde ne nsa tu ne so na maame ankasa so saa maame nso na ne ho tɔ ne ntɛntɛm a nti yaba yi yɛnyere yɛn ho na yɛn ho ɛntɔ yɛn no obedi naso na enum wɔ ha 5 days saa 5 days yi yɛnyere yɛn ho na yɛn nyinaa yɛn ho ɛntɔ yɛn. Si ya yɛrɛ nko ɔhɔ ɔda mu do yɛrɛ ɔbaa tɔn ɔda awɔntɔ nyɛ awɔr nyɛ yɛ kunu wo ba ne nyinaa ɔtena yɛrɛ pɛpɛ o. Esunsun na wɔ ha yɛrɛ ewu esunsun na wɔsɛn mprabrabɔ mmerɛmɛ pii wɔade akɔnɔ nsapo ne nyinaa esunsun na wɔyɛ bi pira ko sɛn pɛ biara ɔyɛ esunsun nti obiara mpe n'ankasa ɔmba gyina ho ɔkɔ ahonka nkyerɛ ho obiara ɔkyena obiara mmra maame sɔre dɛɛdɛ na ɔyɛ o. Min kotodwe ne min ka sen so mututu ne kotodwe na baade menane aha na fe so niema nko yi ma mene memba no na ba nko yi da ba ko yi ai ba che yu wona na sedai ba che oye fa dan so hwe na na ye yera na ma so ko yi adora ha ozo amma wona ma nko yi no o se wona enu Eton adena wanta ifi a kyena kwa bo hura fe ton awoto Amen. Adena ma ton ada wanta no osha ha na oshe sati katna ho Rabbi yakase Oya siampa ense da mele djumedi ne tse sunsum ne gya wo ma ora ho to nyame ambo yin pe bia do ba bira wasase do mi na mo ansa no wa ha ho mansa no wa ha ho oya ho sampa ense ba be he to de kuru nya wo gebom oya ho de na so obi ma akɔ hwɛ ifie kwampoano ho ɔwɔre papa
Then you smart penons here, you do an address. And so, I know there was one, you know, woman, she would. As I put up consider, get about by a day. Into my massa, Masana, but then about it. And so, be a year no. You walk one, no, how I done it, if you do. One or ho, obo ho, one or ho, Palamambra. That's what I'm on money pay now, or soon to the woman. Like them, you should be sad. Son éminence, Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo nous dit, ce n'est pas la maladie seulement. Il y a certaines personnes qui ont des problèmes. Il y a des gens qui prennent de l'alcool, qui sont devenus des alcooliques. Il y a des femmes qui n'arrivent pas à enfanter. Il y a des femmes qui n'arrivent pas à se marier. Il y a des gens, lorsqu'ils vendent, ça ne marche pas. Rien ne va dans la vie. Tout cela, c'est la maladie et c'est les mauvais esprits qui font cela. Et il nous dit, durant ces 5 jours qu'il est ici, fais l'effort de pouvoir recevoir ta guérison. Son éminence Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo nous dit, là où on est quitté jusqu'à ici, c'est très loin. Hier, on est quitté à 6 heures. Mais lorsqu'on est arrivé, il était déjà 20h, 21h. Alors, son éminence Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo nous dit, si tu n'as pas fait l'effort de pouvoir recevoir ta guérison, peut-être que c'est jusqu'à là-bas tu vas venir. Et si tu n'as pas eu la moyen aussi, peut-être que tu vas rester dans ta maladie jusqu'à mourir. Donc, fais l'effort. Il faut avoir la foi et te donner et l'Éternel te guérira. Il dit d'appeler ton frère, d'appeler ta soeur et tu vas recevoir ta guérison. Notre maman qui est venue, elle dit qu'elle avait mal au genou le matin, elle ne pouvait pas marcher. Mais grâce à Dieu, ce soir, elle marche. Son éminence Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo dit, ce qui se passe dans sa vie est basé sur les genoux. Et c'est la raison pour laquelle ça ne va pas dans sa vie et la vie de ses enfants. Mais elle va recevoir la guérison et tout va changer à compter de ce jour. Alors faites l'effort de pouvoir recevoir votre guérison. Venez massivement et venez recevoir votre délivrance. Que tout ce que nous subissons, c'est les esprits qui sont à la base de cela. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame fɛ ɔde nkyerɛkyerɛ ne nyinaa ba awieeɛ nansa na no ɔka kyerɛ yɛn sɛ yɛnyere yɛn ho ne yɛn ho ntɔ yɛn na de ɛha yɛn no ne suban te sɛ obi adadoa awɔ no anaasɛ kasɛ awɔ wo ɔsɛ woyere wo ho na wotwi firi baabi a ɛwɔ wo no a wobɛhu sɛ yaw no bɛkɔ kakra yaw no bɛtena wo ho kakra ansa na akɔ nti sonsomfi no a ɛha yɛn no so ɛtu afiri hɔ a yɛnyere yɛn ho yɛmmra kakrakra yɛbɛhu sɛ ne nyinaa abrɛ ase Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo asɛ nti yɛkɔ yi yɛnkɔka nkyerɛ yɛn nuanom yɛnkɔka nkyerɛ abusuafoɔ sɛ ɔmo mmra na ɔno waba yi nkɛyɛ sɛ kuromu no nyinaa yɛngye boom ne yɛmmra ne yɛmbɛgye yɛn ho ɛsiane sɛ obi biara a ɔte ase no sonsomfi ɛdidi yɛn mu na sonsomfi na ɔmode haw ɛde brɛ yɛn Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo asɛ nti waba yi nkɛyɛ sɛ nyinaa yɛmmra nanso yɛnim nti yɛtete hɔ sɛ yɛfiri ne yɛkɔ a yɛnka nkyerɛ yɛn nuanom ne yɛbusuafoɔ na ɔmo nso mmra na ɔngye yɛn nyinaa mfiri saa ɔhaw no mu ɛno na ɔbisaa yɛ maame a ɔbaeɛ sɛ ɔreba no na dɛn na ɛyɛ no na ɔkyerɛɛ sɛ ne kotodwe anaasɛ dompe no mu no ɔnya ɛyaw ɛwɔ mu anaa ɛmu tutu no saa nso na ne bo nso ɛyɛ ne ya na abrabɔ no so nneɛma ɛnkɔ yie Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ ɔde sɛ ɔde ne nsa to ne so yi ɔhu ne sɛn ɔse ne nyinaa ano adwodwo no ɔse saa sɛsi a ne ho atɔ no yi saa na nneɛma no a ɛnkɔ yie nso ɛbɛkɔ yie nti yɛkɔ yi yɛmfa nkra no nkɔ fie na obi biara mmra na yɛmbɛgye yɛn ho ɔkyena yɛbɛsena aba anapa 9 yɛahyɛ dwumadi ase ɔwɔ a woyɛ no ɔngyaeɛ anapa bra ɔwɔ a wodɛ agyae mamba na mmuayimmere no wobɔ sabra ɔno obiara baba ɔwɔ a wodɛ agyae baba ɔwɔ ɔngyaeɛ baba na ɔma anapa de ɔwɔ a ɔngyaeɛ na baba ɔnsɛ yi paapa wɔs ahomfo pii baba but ɔwɔ sɛ nkoko no a wɔwɔ ɔde nyɛ ɔba wɔnya mmɔhwɛ ho na mmuayimmere de obiara baba bata wo tirim sɛ anapa na ɛnyɛ kwan amba a anaa ma ɔyɛ wo no sɛ agyae a mamba tene Son éminence Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo nous dit, demain matin à 9h il sera là. Alors il y a des nouvelles personnes qui viendront. Toi qui sais que tu es venu aujourd'hui et que tu n'as pas encore vu de changement dans ta vie, il faudrait que tu reviennes le matin. Mais toi tu sais que, comme on appelle la douleur, c'est apaisé, ça va. Tu peux rester et dans la soirée, à partir de 19h, nous allons faire plus du soir comme on l'a fait aujourd'hui.
faites l'effort de venir vous tous. Il nous dit de faire l'effort de venir. Que tu sois venu ou pas, il faut venir. Mais le matin, si tu sais que ça va, tu peux rester à la maison et dans la soirée, tu vas venir. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo ya sɛ ɔkyena anɔpa 9 o'clock na dwumadi na ahyɛ aseɛ nti yɛn a yɛaba nnɛ no a yare a yɛde baayɛ no yɛho sɛ yɛho atɔ yɛn yare no ɛkɔ yare no kɔ deɛ a ɔkyena anɔpa no ma yɛ ma na mmom ɛkyena anwummere no na yɛaba nanso yɛn a yare a yɛde baayɛ no ɛnyaa yɛn ɛnkɔɔyɛ no ɛkyena anɔpa yɛn so yɛmmra na yɛba afei anwummere no na yɛn nyinaa yɛasan bɛhyia ha biom wei na ɔtee mu kyerɛ yɛ sɛ yɛntie ne yie obi biara a waba anɔpa yi a ɔno ahu sɛ yare a ɔde baayɛ no ɛkɔ no ɔkyena anɔpa mɛmma wobɛtumi akɔyɛ w'adeɛ na anwummere no waba na sɛ wodeɛ no ɛnkɔɔyɛ a ɛkyena anɔpa by 9 no na wasan aba ha biom na wasan ahwɛ wo na saa nti ɔkyena no dɔm bebree na bɛba ɔmo a munya hu ne yɛn nso bɛba ɛno nti na ɔse yɛn a yɛdeɛ no kɔ no ma yɛn mma anɔpa na mmom yɛmbra anwummere na yɛmbɛhyia ha ɛda mo ase Rabbi Yakase.